Yamwache mwakwa Badwam TV Badwam dwumadie no eso dwum ne de ehyasie yamwache so nkokora de radiase se wode ababedu sampempenso de edu so no eye Badwam kase ensam no ne etodwa wo mu bi eni wodokota ni de afutuo ne kokobo magana fo nyina yanyamwa yankobo won mo rabies mpane no ebi ye de honsam no ebebro na afi yakode akọ ransom foforo emu a ye hwe nimu se Ghana ana bibiman adehye a won akọ obi man so no ye betime de won aba won mu enchie eno beba eno ne nsam bi na no pe ye de bro sa Adom TV Badwam kase wo hwe en live e Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 uko YouTube ya Adom TV Tube ko adomonline.com sansam no ene nsem bebre so ewo ho medi de afia amankwa tamaklo afia ni de mientie se de nsam ni chiremu no etie Dr. Frederick Ntiamwa ye director wono na da Mainstream Animal Hospital na wode afuto magana fo nyina se ye nyamwa ye wo mo no yenkobo won mo rabies mpane no ebi wo nana krom ye wa ashalbotwe eno de nsemi eto dwabra community ni mu no nyamwa wo mu no wode won mu nyina ba se yemmo wo mu mpane adwumadie won ne Ga East ene Ghana Health Service enedi nipa bebre stro enamu yare bi ti say HIV but enokra no obi nya anya hwe no obetimi anumadura timi anyina duru mpempenso na ye hwe wiase a obi bia ni ho a wanya rabies a watimi a survive am say ewiase nyina no nipa ba ko pe enokra no uhu na ne papa mu na nye enti yare no eka wa emfa ho ne de doctors beye no uwo de na chese wa ben enu nti na ya fa si ehun so say eye yare a ete emua mu na ye ne ye doctors a yetimi hwe emua de say yetimi ebo emua ne ho ban a ene na onipa nso entimi nya sa yare ni bi wosan e de futuo ema Ghana for say womu nya ahweye omanfo a womu enya kru a womu ma womu nkraman num etafri mu se kru ni bewu ntem no osesafo ni na etimi fa so enya rabies bi wo ha na wate wo ye Ghana ni na wate rabies enka but unhu bi da enipa bebre no nka ebeye se omu be kokolebu na omu de omani akohwe obi a wanya rabies na opoti se kraman enti de mechanism se wote ye nka enka echi ochena ye to adwumadie ni so meme danso ye to aso ba bibia wo bia no se obetimi nko ade okraman na bade a ye be wo no free a yenye ohwe dwumadie womo ne Ga East district ene ka woni hu bom womo eye bi e wa boko bi ene ne mpatem nipa bebre stro enamu yare bi ti say HIV Adom TV kase na ye to so yi na African diaspora ena mpanifo aya ne se Ghana na se bibiman ya de hye ya wonmo akọ obi man so no won hwe de wonmo aba nti o man Ghana mu no ye Ghana Diaspora Home Purchase Expo 2024 that way wonmo ne HTS Construction ne Ghana Tourism Authority na edi dwumai na Ghana this year wonmo obi man so ye nyuma kese no ne ade won so betumi aba de won dwetire no abehye akase no etwaso HTS Construction and Ghana Tourism Authority for Akawanwa Bumu Ada Ghana Diaspora Home Purchase Expo 2024 no edi dwumadie ne botaye ne se abibifo a wotu kwan akwakotena amaya hodo so no ebehye won kran ama wono masen aba Ghana hanom ne titiru ewo opanima abosome ya na dwumadie bebiri ekoso ewo man mu expo na wo ba beye no bema wono mu a wote abrochire akwanya na real estate market sai wo oman mu no wonom edi nsawoso ehunu adan ahodo a wo sisie ene akwan pa wo betumi adi sika ababehye wo man enkan kuro emu lawyer Osei Wusu director wo da HTS Construction ano ye sa dwuman ama yenuanom abibifo a omunte Ghana ha na omwa amanone se yenuanom anaskro bi kromunya Ghana for kra se de be ya omunso no ebetimi ne adansifo ene adantonfo a ewo kromu ha no edi nkita ho se de be ya omunso be dan ombetimi ato edan ne bi yegidi se bronya dura yenuanom no omuba eba bedi bronya ombe sepem ombe di omani ombe yewe na wohwa emse ade ba ko a ya na mre bia no omubo Ghana kwa adu ye hotel ene ye guest house ne bo ebo no den dodo
enti se nipa no kranke bia nko betimi adi bosome a because hotel bo eye de nti no ne bia be na wotwe anana nsa no okọ. Enipa baako de atoye mu hono a oto a nananom ensie do eno ofofro nso pra no emu eden ni na no eye adwumayefo a enura won kọ adwuma na won mo ebo edan so wo tuba woga south mention mu nkramantami mu no ejuriye kase no etwaso aba betodwa se abansoro etwaso miensa a carpenterfo bi mu efo ye ebo enchense ewo so no a carpenterfo yi edan no adwiri ede omo abegu fom ema ne nam so ama nipa baako a abo no ene blocks bi adwiri gu ne so no ono de wato nananom ewo nse do wo mo nso a wo mo aka no epra epenifo a wo mu free Ghana National Fire Service Wejia divisional eyentem kopie mu ewo ho na wo mo ede mu no ekomochiri posifo achi nipa baako a wo mo ogidie se oye contractor amba chona ko no mo anum be 10 mo no ye adwuma ne ti se edana bu agu fom ti ni e wa kira no mo ye adwuma di mi ka ben mi drum ze mu se ne boy baako nso efi edana nsi ade aro mo ba mo je enyu ti mi so ma ye wo huru ni tri no se ne master ne bla wo top on mama edana bu agu ne so ya photo up on go do on me say na na top on na crack ntini yesuru se e bia wo ko gina on ma na adwira be gu nti sisi na am free police ndom free police na police ne ba nti guy bi wa am si na obefa enchan mu frofo awe ni so ndo no ko hu okohwe no se ne am so we inside na na bu agu ni so ma na ni trimu wi nsi no atugu no ama mu ja pete dan na wo no nti ono na nipa sai na no mo o me yetre na sai ni price sai we wuye nipa ba ku na wuye na ba ku nsu price na e ka na ba smo ba ko ka no okay nti police for ni ba na mo ye den police for ni ba na mo abi am ko hwe bi o no me na mo frɛ fire service for no mo ba nti fire service for no ba bi so no mo yi na mo yi body no okay yeah do mo ko yakra nti nya be wa na mo yeah that's sympathy din ni bio abachom di Manuel. Okay, thank you. Oliver Bakavoma wo ni padu emienu bi wo ho a stop galamsey now demonstration a won no mo ye September bosom de to so donu ba ko de kosi de na to so donu miensa no ye de wonum kokopie mu e wo court ama ya remand wo mo se October bosom ye besimo de to so nwotwe omra enne men ka say media pa say you judge one ma a accused person see bail judge wanya de kra if he say hwe boni kra yes ye nuane mu edi a de asem eye galamsey hu advocacy omo ye demonstration etia impanyimfo a mo person be ko galamsey na hwe sa boni na dodo na ye boni a ye friend boni nkitwa ena sisi an obia emuya omofo boni nkitwa potokasem ye kase misdemeanors nti mrane kire se eya ye de obi ebegina court na ebonu kwedu a eya yenhwe yie na yansha ase entwe naso abra yenyendi asem ni wie nti mansha ase entwe obi aso abra yendi asem ni wie de bi asotwe no otwe se edi asem ni wie na se yebua no fo ansa na yatwe naso Ghana yewo Ghana inema nku you know it galamsey aye kan enya asema AC right now mene wo in the next 10 years nya nsuo nom nya nsuo didi yewu na imamu amo omanya asori say ye ka kire nkofo ni say come up wake up galamsey is killing us and those in authorities for no more in charge no mo kwa che say form ho dwen wo daache ho na nkofo we ombewu akọ na aka mene wo e wo ha say Ghana Mortuary Workers Association na juma won waja to ho no yade a enya wo hawo abusua ya won madofo ewo mortuary wo se wo ye ekokra wo mo titiru wo Asante mantam no mu kase no etwaso ade achi anopai na yate ne won fremam se ene efiri na ekono mortuaryfo no be cost strike tie anopai ye bantem ya pimpim subia be pim pepenso mra ne me kasai ye nya obi akra na wabusa na sem ye ne tutu aka ye sem free say
yɛnhu sɛ yɛkɔ anaa yɛba ɛfiri sɛ body no yɛnhu baabi a akɔdie yɛnhu baabi a akɔdi yɛn nso yɛpɛ yɛadeɛ na ka yɛde akɔ frempɔ bo aten wɔto ase hɔ na bɛn yɛn nanso yɛnhu baabi a akɔdi ama yɛnhu deɛ yɛyɛ menua nti sɛ ne yɛsɛ institution a ɔmo di animu no ɔmo di ɔmo no ɔmo nhwɛ ɔmo na because ba saa de a ɛde ahokyerɛ bɛba so onipa afiri mu unhu no sɛ na hyɛ fridge sɛ mfa ne hyɛ fridge mu obo kɔ ebia Saturday ne ɛkyɛn ba bɛyi nipa kwa bɛ so no nsa bɛka nipa. Mr. Ebenezer Esrifi na ɛyɛ president a ɔda Mortuary Workers Association ne fɛn wa Asante Mantem ha no wɔne Adom kase bɔ nkɔmɔ sei. Yi nyinaa yɛdi apa medi ya sɛnea ɛtete minim sɛ saa so no obi abɔ ne ka ne nyoma bebree ɔde bɛyɛ yi a ayɛ den ama no nti ɛha yɛn boss aban ɛnkasa yɛn ho a yɛn so etuana na ɛbɛkɔ so ate kosi sɛ obetie yɛn na wafrɛ yɛn ne yɛn nhyehyɛ na bɛboa na yɛn nyinaa yɛda akyi akɔ anim. Amansan kyia me kwadwo bi miriku ama ne bɔ Asante Mantem. Yɛhwɛ ni mu sɛ Ghana nkwadaa bɛ 2.85 million wɔnyɛ mfie nsia kɔdu 9 deɛ yɛde wɔn din bɛhyɛ Ghana card no ɛso na National Identification Authority and National Health Insurance Authority na aka bɔ mu a wɔhwɛ sɛ October bosome ne de to so nso ɛde kɔsi March 2025 ɛna nkwadaa 2.85 million yɛbɛ register wɔn wɔ National ID card. I also proud Ghana card, and then I order Papa Jim. If you say a cranisha, who's an assembly, my meeting is a proud 6 every crown went to me, and can my meeting the proud with fish and sunny menina. It's the so corner say, proud Ghana card. Oban why a birth certificate a manner. I hear say birth and death registry, Abba Mother will be said, Oko also Bomod birth certificate. Who will be a now they are finding a home. Two qua, when I ever be some wood Jilemu, our phone, Ama Ubano. And it's now data and as some who say in a yakabo and I say Yalenkin in two parts. So only been as a financial or passports, Ebia, Obano, Obia, 2 kinds of passport. Now, Odia can now only be a mammy, not social registration. You'll be a friend of vouching process. And I say, guarantee system. Some are for me, I say, no, Benny, by very bad case, and very bad Adom insurance. Some bay and I mean, Edia man. Now they make half a friend be honest. I are linked to many records. A crown, Obeja card, you will what you card. Then we are issued to a crown. A granny son in the card number, our phone, and I say, you are Obeja man. Tia our phone, and then our phone you need here. So back up and a bit me, I know Ghana card. Asori akendifo ewo Asumdue Baptist Church wo buakwa wa Asante Mantem mu de adesre to abananim se wo hia empata de afisa make say a sign so for line buakwa kwantempon na ye tire mu ntino aka won ma story na ye dweragu Reverend Samuel Usu apia na esre wo kire mu se adwuma na mpanifo ye no wo mu gitum pa nenso wo mu bi se be ya wo betimi akopa bia foforo asom. Asumdue Baptist Church a ewo ebuakwa ewa Asante Mantem ha na dai emu asafo mpanifo afensenchefo nhia mu ede resede atwa banim se ohwe ekwan a otire mu die fire ebuakwa ko sofo line a aka won asore dan na wosa ban se nkebe ya mpata sika bia omuchefa wo mu no aban hwe mfa mo se de be ya bepa bia bo sese na ode asom awurade Reverend Samuel Owusu apia ene di dom ye nim nsenchefo kasai Ghana aban eye efiri sofo line and the trip of Waka or the Tabre as a dual carriage. And we did say, as a dual carriage, Yaya Quano Benuso, Ama Ebia Podebiaba, to be able to be as a friend so I may affected. And so I can't say, ye crime, because more said, Ghana cost for the Ghana ye. We all have including myself and the entire congregation. And you get prayer ye and can you say my second receive Yahoto Nemo, yes, say, says, a trust, a mind soon and son, a cry yellow, say, a mighty positive. It's me a bemo, and just I'll say so, a mind couldn't be a crack. A mind MI 7 previous, Capraba, common from my person, Capraba, great. And the bill is to be as a yen, sorry,
Adom kaseɛ ne asɔremafoɔ bi a wɔn ɛba adwumadie n'ase ɛbɔ nkɔmmɔ ɛna wɔn kyɛm sɛ because so me ba asafimuna the population was over 700 but so here in the first and second service 300 so you can imagine say affect you in so many ways since yes buying some kweye moa no mu ye mobo na de eso mo de man mo fama ni nya baby ni ye ferade asafo ens. Electoral Commission na ababe NDC amanyokuo no ano ekire sesesia no onhia NDC wono emmoa na wo hwe Electoral Commission womo enkrata no ani amamra no emua bibia ede dipefe ewo wadwuma wono eyemu nti se forensic auditor NDC Canada eho no wono nhia won hyehyɛ mu no womo ye saa no emene nyina bia kase no etwasoi. Electoral Commission ede abetu dwa sɛ ensɛm a NDC amanyoko no ekruchi gu nkrataa so ede fa forensic audit ɛsesɛ isi ɛma ho kwan ɛma ekuawodo ɛbɛyɛ no wɔmo akyire mu a wɔmo ensa aka petition no na de wɔmo ehu ye ne sɛ mistakes awodo a amanyoko no ede tu dwa ɛfa Provisional Voters Register PVR ɛma ho kwan sɛ 2024 general election a ɛbɛba so no wɔmo timi ede yɛ adwuma ɛno nti no wɔmo ede tu dwa sɛ esise womo ma ho kwan na womo eyemu audit na we na commission no ede abetu dwa se register ne kra no se obisa ho asem a eye provisional register a womo enyaye free registration eye voter registration e course no na nya final register womo chiremu emra no ema commission no ho kwan se otimidi PVR no etudwa ewo polling stations awodo nina ewo amamu ha nina se ne be ma ho kwan ama omanfo enso etimi ahwe na enema bi atochima no omatimi esiesi commission no eche se eye September bosome no ada etoso ensia womo eye meeting no womo ede to dwa se ensema wodo bi amanyoko no ede beto wonanim no womo tuso anamon commission no ede aba beto dwa se enya ade a womo ema ho kwan se enipa bi mu ebeba bebom ewo adwuma a womo eye no na womo akyiremu a emra ene administrative process ewo ho a womo ebetimi afem ansa na final voters register no womo aproduce. Maminyina no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pe ye de asie ye da se papa pamre ne adaje kan ye ho e de wonkrata no wo ho online de no so aba defend media freedom now. Sisie yakwaba ne atwaso.